Orofo medasi na nyamie no nyam kan wate anapai so wan san po bi etima kire ba bi abo bi ewuda de a e ba tirie eni ya de nipa nsu wu a wan san po bi betima kire na kire menyonko na kire mesuban asema bi pesa me kire no kire menyonko na me kire usuban ti mpanifo kasa me kan se so once na pobia ti ma kire bi sa abo bi wuda ho ti mo nkɔ hwe a e ma wo kɔ e wafa e na wo se na mo ne se ti ma metwa ba bi na me no yamfa nye nkwan watwa sa na once na pobia ti ma kire se dan we nipa wuda mo me nkɔ hwe no the information it mi ba bonten no sa nipa na so ka se me nua ni dia e wo se sa nipa no so dangerous. Asoma me kan se obi ntia se mutu perifo kasa komani afia tete mo amfie na me nche odi fo medi ohen ho enya ohen ketwa ohen a enunya mo ho se na ebinim so sika koto ahende wo bi kuro mu ye de adehio adehie abrempon ne katechi abrempan aye gun kentai we sampa kente fatai yan ko ta hindi e binu mato ara bo aya TV na ko Varsity Foundation is here saying frequency was 0543 0548 302985 frequency why 0548 302985 frequency na mon kan kwanya sa mon kan pastry system ni abaso yebi aka chepe is ready to offer. Orofo tie me na ye kan se ene social media amani pa ba ya tamfo ebi so adofo ni ame kan se ni oni meketo ye den akoto no ngure mu a wansan pie betima tai no nsem bi twegu nsem bi echia ye nyina nim se maame Agradaa de isumanye na di ba ko be bata maame Agradaa ho nti en na maame be kasa eye mebra pani computer man se computer man waya ne nya ameka me nsuro no oye ne ye so ameka na de bi ntare no ho so de untimi fantare no eno nche se me support computer man no kura na meka yenua Manasseh the word changer na nso ba yare ya na ye bom pa man se speedy recovery odi asem ya betudwa eya asefom na ya awreho wosi maame Agradaa any computer man akabum epese ukun ame ba che computer man Agradaa akabum so beku Manasseh me pa cho Manasseh e aponche anase oye tolobif so ye tolobif di anana me pesa me catch us ha attention TV share video na comment na share man ko ka Agradaa na ko ka computer man sa asem no kure na wo hefa Manasseh ne bo ye hu asem no kure no kai computer man be kasa anon kasa e asem ni nyina ne se computer man ani Agradaa pesa mu kunu omo hantinti onu so Manasseh so be hantino we na mi bisa se computer man kura no oni Agradaa twaka ben ana komra Manasseh computer man ne wo ati so no abekire mu mi die me kire mu ya me chia baabi ama baabi atene ni ame pesa me kan se obonyefo akwan doso no sefo akwan edimim na sheni paso e de ni papa fo ni ame kan se so je fo ni Jacob Nyankopon dia ene no so re ni pa bi afini no ase no Agradaa dia minim se ni Manasseh ka wetima ene nya computer man ene no so che mi twa computer man e bia na computer man aye ni Manasseh kai na se o kokoni Agradaa kokabo na computer man ba bia do nya me kwamra
na fɛ no ɛne agrada na fɛ ne computer man na fɛ no kɔmra de san kɔ na san bra na hwehwɛ mu yie ana kɔmra yare nti na yɛnya depression kɔmra mi nua pa ne ho na sɛbɛ a wo ka de Manasseh wo ka de ba bi magi uchim ba bi magi atum ɛsɛ be kyerɛ ma dwen kyerɛ no sampa obra me do bet ba bi wo na ntwa yi ameka no kra kyerɛ wo yɛnyina na block nation so social media so e de kan adwen e kyerɛ ne nipa pɛ sɛ ni pɛ yɛ mede nya bi si obi siso ka sɛ bi asɔfo mi be gyina computer machi na ma sɔre atia kɔmra Manasseh da bi no kure let's go space to space kɔmra Manasseh asɛm kan sɛ computer man epeso kunu oni agrada na kabom na computer man ti uni adwuma bi yɛ sɛ kɔmra Manasseh na apɛso kunu Brabani uni adwuma bi ayɛ menyimi ni so ba esa Agradaa de mpuatwa any concept no you are so them because na bosu ka first so so ko mu ni para no nya kroroki amu ye kunipa komra ameka no kranchiro say perception awo ye de na yi fi utim na enye no kore omutimi nkum computer mount mi esa Agradaa na mi so wa ma na hihye ne se me kontu be betimi di ngazam no ko akọ concept woman ono wi snap no wi a ni pekum wa hifa otimi nkum se physical dia oban mra ne omedi se spiritual so a onyankopon kan ho komra ne american se I attention TV dia obeka se me support komra Manasseh me support ne ta boda mo ntie samwa mo hwe sama komra kan ene ne e koso yema na meka mo hwe sama komra kan wei boda mo hwe asiaba abegyina bonten se na wo se Manasseh ne mra so wo kura wo so wo mra so ye tutubotom ni ba oba kromfo ba bi a wo ne ayi computer man de me na mo nuro so ni ese mente ye enuro so amode mi ko nyina me Manasseh minim Agradaa a wo wakọ akotua me ho nantwie ama ye sie nantwie nyina wo fom se ye nkume ohun se enye adwuma se me mra so wo be wu na meti ase wo de fami di agro wuni ni pa de ni di agro no wasia kwa eda fom anka ya fa pepa ho wate se eda fom anka me ya fa pepa ho o se kutie ho dwuru komra na eko di pase kitu abi di panso ehwo na komra social media be nya di pa ho o nya me makan ho be das makra bye bye.